Assalamu alaikum. Wonim sɛ abra ɛpono nyinaa mu ato ɛwɔ wo so na ubomu a ɛyɛ a yɛmmiewu no. Sabre no ɛbra a ɛyɛ opportunity ɛde ma wo me nuaba sɛ wo de connect with Allah subhanahu wa ta'ala. Sabre no ɛbra a ɛwɛ sɛ wo ne Allah enya special connection. Abra obi antie wo na obi anfie wo na wo asanidaso asa ebetima ba sɛ ɛyɛ yare wɔkoa ɛnkɔ ebetima ba sɛ adwuma sɛm wahwea unya bi ebetima ba sɛ aware asɛm wahya enso aware ne emfa saa mmerɛ wo hu sɛ asanidaso asa no saa brɛ no ɛne ɛbra ɛwɛ sɛ wo ne Allah enya special ɛyɛ connection fi Allah subhanahu wa ta'ala wa mayen kakayede bebrebe ɛwɔ ne nwoma ɛyɛ Qur'an al-Karim sɛ abra ni da so asa no saa mmerɛ no no Allah subhanahu wa ta'ala wɔkyerɛ ne tumi ɛwɔ ne nkoa ɛso yɛnhwɛ abra Ayub alayhi salatu wassalam abra hesa ni da so nyina sa na busua nyina hwere no ne kyɛ sɛ kuromhofo nyina eyi no maayɛ obiatu ne pono mu ɛde ama annabi Ayub alayhi salatu wassalam saa brɛ no ɛna annabi Ayub alayhi salam tani nani de kyerɛ Allah subhanahu wa ta'ala annabi Ayub alayhi salam osufire ne nyankopɔn nti Allah arekodo sa enkomodie we ɛwɔ ne ngoma kronkromu ɛwɔ suratul anbiya Allah subhanahu wa ta'ala miyati asese wase wa ayyuba iznada rabbahu anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin wase na yembon amane efa nabi Ayub alayhi salatu wassalam ebra iznada rabbahu sunye efre ne nyankopɔn anni masani yadurru nyankopɔn haw akame nyame awreho akame wa anta arhamur rahimin wa yahumobro ewo won o kire humobro nyina eso Allahu akbar Allah tie ne mpaebɔ no nyame se fastajabna lahu yetie eye empaye na awoboye no wakasafna ma bihi min durri na yeyisa haw no ana abeka no yeyisa haw no edifiri ho menuaba Allah obeyi haw no ede afiri ho aware asem obeyi haw no de afiri ho awasem Allah obeyi haw no ede afiri ho menuaba ma dwuma asem Allah so obeyi sa haw no ede afiri ho nom wakasafna ma bihi min durri wa atainahu wa akhlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin Allah say esadi na busua man back niema wo hwereye ewo otwen ebre no mu no yesade na busua ni nyina ema na back yede ne mane na japade niema wo hwere ye nyina yesade ede mane biom na wei eya humobore fi ye nyankopon enchen wa zikra lil abidin na ayen kaide ede ama won a woyen kakayefo